Hona yenko adoyemu ensemu. Managing Director Emma Great Kofata Motors bright oben nyakon na esa nyamesu adwuma wo ye ntino afidie no wo de akwakopi Akyem Asubua wakosi etwa homem ICT foforo kra de o ma de amadusua fom wo Akyem Asubua wo Akyemansa mense ne mo wapo ye mantemu. Managing Director Emma Great Kofata Motors bright oben nyakon wonyuma power ye edebo ankrankra enyomemo ni nyina no abon homodin ya esi abefo ICT bia de madesuafo a wo mu Akyem Asubua ye no Akyemansa mensene wapo ye mantam no emu na wadwumadi ye ya ogya sa dan no mode mampanyimfo ase no o kire mu bota ye nti a osi sa ICT bia no sene ye ho de kesi esiwa mediswadi hu ni se ye mofra wa wo fasifo ne mema nana no ebenya akonya no motivation ICT no enim die bi na boye atwotwo nko a esanse yira Vice President Mahmoud Baumia asiye ko digitalization Enwachi ohina wo Akyem Asubua na eje bakon ye otosumienu ade to so kompanyefo ni nyina ne mo se ebie ya opanyin asidama wo mo no won bo homodne so bema wonani akoho ma hwase yese de be betumi ache edema desuafo